Arante bia wadi mfie dunsia 16 years. Sabi wakanchina guya ya. Ni nyina ene se wadi nsuo bia kwa kudi agro. A river na abranti akwakyere eye ne swimming skills ewum. Na mpanyefo kyere mu a na wadi nsuo no toto eye swimming pool se wetimi dware swimming pool wetimi dware epum. Nti no nsuo a ewo Senase na branti ekotomu a wotomu no wa mabim wonya no na wawu ni nyina ene se branti ya mpanyfo echimu a wo sua aye Thailand ana se ni soto ties na wone namfofo ekọ se omu ekọ akodware eye nsuom nsotinim na nsuo yi omudu honom no branti in first time na de ko no no chemu so ndi onu nsuom dware dada tina na mo ye ne se omoto eye anomobobo etu nsuo no mu a na omo ankasa na omotom na omosumi akwakofa babi a abranti edware kofa ye na je se babi a na emudo yie pa na emudo yie nti abofra baako ene ahwehwe nkomo na nsemwe na abofra no ede tudwa oti ha se ya na yenso ye woni sei ye ha na boys no omoto bo tumu no ho a no mo dware kofa aba omoto bo tumu no mo dware kofa aba ye ha ya no ka se boy obetima kofa bi na ono so roro ne ntade na sinsen bo ene ne headset na ena ono so sinso so obekọ bi nti omoto bo no tum last one no ono so tomu bi omukọ no omuduro finfin no na omo chan ho ko no kofa abo no omo ba no mo so ne tie butu nsuo ni ena ne tiri nwen wa dread ti ne tunyi ne dọọso ne ti butu nsuo ni ehwa na because aboy nye nsuo no ono me no mo si daabi ebi wa bere nti wo nunum no wase apie aye kaka ne hu so wanum ya twen a oma ene ka se bi wa kwahye nwura ne bi ase ne wa no no ene tutu ta hyehyehye ma ompie na mka se ne mo yensim ne ehwe sa so boy se ne mo ne bai ene mo dwane ko ye ne nti ne boy ne nti a obekire ha no ne obekire ofiri Senase ono so dwane ko ye ya ye wo hambo ye mu ba ko so aka no mo dwane akọ ye hwe afi o mo hwe na blafo bi ba mo so be toto mu ano he o mo hu no mo se bi wa kwahye nwura bi ase o mo be so be hwehwe ano na o mo hu no ene o mo frɛ police form se o mo ba eno so o mo nyamba na wadi ka ba han mo bi gare obi gare wa sa boy na bi ba ene no fɛ se a wo nyina mo ba we mu na FS sa boy ba ko no watom no na FS de ne no ba ha ye o ha yadi ka ba ha bi na sa boy ndo ma bi ye mpa ya ba ha ye dwale kwa no ho da me nduru finfin boda ye ba no ha ya ne dwale ene nko no ba wono so be kire ne bobere ni bi no no ha ne be kire no ono no ye ne ba sa boy na ye sa boy no ene kire ye kwan wa ha ise ye mla yo no atun so ne be kire mo da bi sine wo Senase ha yi no na kire ye mene no class no je se ya ye mla ne ye ne mla ndi ye ba no no adi kan wa ha yi ndi ye beto mo ha ye ba no Senase boys ni gina no ho no mo nya nwale ye duru ha ye na boy ne beto so no nwale no no otie ne ye hu ya wo so no so betima kofa ball ni bi no nzo huri tom no no so ko ye ene wo ma bi mu Etoda bia ya na minim se nipa wo ho ana ono afrefre wo no se din 16 years on ko dware nsum saa na anyeden unimu nsum dware a ade na wo se wo challenge wo ankasa ho abusia mpanyfo so akomfo ekoye amamere ene amane na mpanyfo ana akomfo kire mu se abranti kasati a ye nsuo no kakra te ne yedi kan de tudwa se o kire mu se nsuo no enye nsuo bia a wontimi ndware ode toto swimming pool ho so dware swimming pool munda na wo dware epomuda ntino na wo susu se nsuo no normal nsuo a na ewo ho saa ntuso na entesa nti abofra ya wadi mfi dunsian sebi wakan china guya ya eno akwakwe arehosem a medi efri Berekum Senase na mede ebremo nti mesra first time ni a obo subscribe to YouTube channel Bonesman TV na wa like na wa share na unia bi nso so a onya bi hweye no ono so wa hu bi enyoma we ene nyoma ekoso ewo Ghana ene wiase afana mu ena metena sisi a na mato dwumade din ahintasem nyoma ahinta no na makwa akofa apa na ye nyina no yahwe bi na ye de adesuade na mishra so jebre na hwe mesro se wo dwumade bi aposo bo ho dawura sese Bonesman TV ya bie ya taban mu number se wo screen ya si no obefre
na advert bi a opese ye mboma obia no ana adwuma de bi a opese obo ho da bi obia no yapo ede ama sa enso so na se eye sa enso so na se eye wedding ayi naming ceremony na we hear videos and pictures ya we be do dwuma de mampa ye ho na mfankomo bibia frame na yen bitwa ye correct video ema we artist na hear music videos so a betimi aframe na eno so no ene wo aye dwumadie ana ye no wo aye dwuma kama dwumadie ni na esia hanam emrepa wo ne besanso ahye biem makramina bye bye.